yareɛ anase sugar ɛtena omogya mu bebree na wanhwɛ so amfa wonduro na woyɛ sɛ ebi a wofa woyɛ bɛrima na ɛma wo bɛrima sɛm ɛte kɔ fam a wanhwɛ a na ɛde anifraeɛ aba ɛntena hɔ ɛntwɛn sɛ ebeduru saa point no because sugar dodoɔ no gyina wo mogya mu no ɛsɛe filters of the kidney nti ɛma wo kidney no ɛntumi ɛndi ne dwuma bɛ na wo kidney no ɛdie ɛsɔ ne mogya so dwonsɔ ayɛ dwonsɔ ɛyɛ mogya kidney ɛyɛ wo kidney na ɛsɔ ne wo dwonsɔ so na yi saa waste no epie ɛno nso ɛboa wo nerves nti sɛ wo sugar levels ɛwɔ soro na kyerɛ sɛ the health of your nerves is at stake